media. Of course. And Jinga, the concept of a call, that's a bit. Only my, I say, I knew later. And that one, Penita, one, I could not. You couldn't. Nana, I could die, so I'm powerful, but I could do. I could die, Nana, but I'm a commercial. The papa for that nature. Our friend, Papa, our friend, I am. Nana, our friend, you make a true cuckoo. Nana, you are a ban over, Chapel Frey, and a bit of maybe an upper. And you may have been sure. For Frey, you know, of the yummy papa. I said, I can come put. Our Domia, come a bear for Colano, Cachacodawi, Cacham dim baby, a buano. And to two. And we sure, away I would answer in tea. Say, Chapel Frey, a dumb at your dream. Nana, the Rammy, is that a Rammy? A dinner to her. And look up for my seat, and you more I have. Nana, why could I chip you? Child, never know that woman. I'm a friend. I love me. Yabodom. Child. Me tell me, I saw a tear. Tabo friend over to one. This I mean, Yabodom, the man contract. Nana, we should wear my jeans tonight. Our friends too. What's that? We never did that. What about you? Over 1 morning. Let me say that. Baba, I'm never 20. I don't know. Oh dear, more better phone. Uncle Jamaquai. Yeah, Jamaquai. Now I say Jamaquai. Let our brother. So one papa of the two. When you want to inquire, yeah. And now, would you? Uncle Jamaquai. If I'm going to catch you, now could I know? When you're out. Number winning. I did a butcher here. Number 2, I'm not a son so. I'm a couldn't. That was a man going before you couldn't. If you couldn't, a move at you. A move at you. I'm with you. I'm watching. That's a black. You want to buy Mr. Dow. Can you go? And so I don't want for. Would you have more breath for you? Could have a quiet. You have a quiet. Nah, I'm back for what I got you. When you are there. Then went to them by. Mama Yabudo. Nana? What can some of Mama Yabudo. Nana? So we himself. And you do man come over to the foul back on Obia. Mama Yabudom Kawasi, Master Precope, and Menu. Mama Yabudom, you are any mammy. You are a massy. You are a bibia. Mama Yabudom, you be manu pipi way. I'm a shit. My breath was a young cocoon. Mama Yabudom, commit me at Dakora. So be see, dear, what you come many. We are many. We are mammy. Intimate and chassis and cocoon. Tapita. Yes, I'm my brother. Yes, sir. It's a mean quackrano to a chap. Miss Rowe, whatever, ma. Said you walk on me to me, yes, I could be a rada. You are conobia, a fool. Sabi, a conopia woolly, and Tina me would do cover pen sabri, sabi, or bar crapple in February and tonight. No more blah, no more woman, a conobia. If you so free monty, you baby, or bokra more baby. I mean, Baby Cassia, maybe Shema Bravo, see you go a conobia man. Can beat me, Timmy. You mean, say, how about mono, that's it. I have by the dust. If we are see away, be at me, oh, be upon dinner, and I said, I have that, and she will be warm. I'll be able to. The animal shall. Would you hope you maybe be near the man and animal? The animal pim, Mutu monster flow. No wow to come work. No one. You mean, yes, sir. So was on my comfort one hour in a A 2 deputy said they have no better.
So, mammy, and Papa shooting the beard. Some men, the shame my cool, myself, and Uncle Tabby. But that woman, Miss Law. Mammy, you don't want to work it. Then she said, if you actually have no one, my brother. My brother, they say, I would have Yabado, very full, Yabado, cook the poor, Yabado, body padabu, you see, coming here, Yabita. If you said, yeah, the other catcher, Akakayado, maybe for the year, the whole better, I can feel a cabinet, Nakakayado, this is your Yanahoto. So, but sharp. And someone will cast your crewman as a was somebody here. Yanama Butu. To the American was some crap. Name it. Into me, and Miss Mamma Preocupen. Master Sunan, be beer and no. Come to you. A coma pie crown. And I know me the show when Joe, who now come to read them one. Not intimate. Oh, what's it? And I won't catch him. I won't catch him. And I don't mind him for that. I don't know. Why? Anyhow, you won't see what's on the yes, I believe you. Eduna ni mienu aba be ka him. Eduna ni agbako ja. Uni se papa be to ani bufu. Na nye mama mre na me. Amamre ni mi fi anu aba be ya amamre. Wo de yu na ni sifo me. Mi na si fom sai. Nti wo do na be hye o yam se ya ne ma ba be kasa. Enye me wo hu sami o. Na de atimi mu no ni de atimi mu. Nti wo ya wo bibi tu mu. Hwe. Sesi ya wo ya ho suma ya ba so. Hwe. Na me won say that. What's my me na say that. Nti se suma ya so. Nyo bibi suma ni be yem bibi. Sa. Hey! Nti se suma ya so kan kukuru won ka wa bo. Kan kukuru do pin won won se wa bo wo. Na no. Wo so mo hare pa. Wo so mo hare pa. O man ko fo mo ba bre pa se na wa ye bibi we yie pa o. Di enti se. Ba na o yes. Na Pesa. Wonu ga na nanom na wayi won ahwe won. Enya mi o. Benya so nzonzo. Abeni ntiro ba ha. Wo hwe no ni asem papa bi aka bembe nko ofie. Mempese no benya ntokwa, mempese no ntambete. Wayi ma o ka me akra. Yunani fi makonya no so, yunani fi so ne kasa. Yunani fi makonya no so ne kasa. Na ka je ntutu. Ayi, nkosia. Mama. Kasa ntamo na me be yam papa aduani o. Me shire na fa. Be ka so macho. Me do kon sama ni video. Na so de me ni so asala be ba ha to no obedi. Asema asi aso ne yeso anu wo be ka temi ti ka temi mi tie o. E do chere. Biye ni ho na ka. Biye ni ho. Nkan chu biye. Me de me na wo ta be na wa ka sema ma ko ka. Na ko timi to na nanu ba bo wa hwe. Jana nanu ba ma hwe wo na san yin ka bi onye hwe. Na me he wo ye nyo kutie fi ni ho be ka sema kire ma. Mesina kwa ka kire bi. Na ya mesina ma so ye. Me ma. Wọ́n sọ ni Yesu fi home para ho. Pui. Na nanu mo na akasa cho mo sa no. Dia ben. Na nanu de bebe ya ba bi o ni ho so ho ya ba bi.
Nana no be ya baby ba kwati wo ba po. So she. Abeni na wo mi be so ni pa bia ba be suru wo. Ben kasante na me be ya duane o. Ajane be. Ndi kasante ndi na wo de fala ho. Ba. Ndi ko konsanso. Kasa. Nkan chi obi a. Men kana kasa. Wane wo. Bia ni ho. Wo yan ko sewa. Why de? She. Enu o mai kon sewa. E de ka che mi se amajo. Omo odi ko fi wo no. Ma nde chef wo. Say what you better check it. Hey. Ena. Ma ko ka che mi se. Suma ni se. Say. Ansa na se wa hu beton. Ade se obodo ma. Hey. Hey. Share. Suma yo be say wa mu hide. Ansa na se wa hu beton. Ji se bodo ma wu. Hey. Hey. Me ga ma ko fo se ne be. Obodo mbe wu den ka se wa madam. Hey, David, you are going walking. Abaya so to say why. Se wa beti apode ine. Hey, wa bene. Abene se se. There's a look kind. Me se obodo mbe wu den ne se wa madam. Wa na wa gini na adwuma. Ma bi ni adwuma se. Na ya bodom oni se why. Why ni hia ma ye kure. Na mo. Wa say bodom mom entina se ni se wa mbo dansa. Hey, sembem. Se wa bodam. Bodom tiase. Ti ebenya mu nyina wa hanu sei. Ti ba ko mfirim. Na wo boda boy nipa. O tiasa so yi nipa kama. A yenhu ni oye ya wa bodan hi. Yenja ma ba ya fitu sei. O boda mo ne na wosa. Na se bodon ya wa yon no wa di ni nche wasa so yi. Bodom anyini. Nti se bodom na na mu be ku bodom ma se wa hoto na. So nye re. Ukwa ka se nana. Se ya yeso wu ni bi ku ka se na se. O sire na nanom. Nunca bem cuidar do mundo. Na wo kan cham da me stre na nanom. Wo. Na wo be da stre na nanom mama. No. Uni majuma me ya no. Hey, what in fidin so? Ani bra sama ba wache. Okay. Uma ini hwie gu. Sigene. Me ka ka. Haba. Me bu. Abebese. Adasa. Empeni seom. Papa mwaso pa mwaso. Ni model. Ni yi montia. Mretinti na ndo do asema tuwe ni. Eni sipia me be so ahwe anate me dada obi amakokọ wodo kan ande do isro be ya isro ya sina mfu do mo ni tia da sase wodo eneye isro Adasa. Matiasi. What was it? I'm no better. First, that's it. Hey! What's it? Metinti na mechire me hu na. Ene bibi nti o. Na so, mpese nkofo beka se, ababese yefu. Tena mechire me hu sa. Kuenka kufu beka. Mwanka kwa kamyana. Sawo. Neso. Okoye mupimpa dia, odoma koma yo mi die. Ebati masi. Bebetina. Akusi ngasi ya. So odonsu ana odo atamato odo ni mu a. Yedin fiano ni yie. So nsrewa. Ena me sobo. Wati masi yo. Mefese. Ma hawbia nto. Ema unya no hubia wo bra wati masi. Ana se afetu na betina. Me do. No kwa mo kunsuri. Right. That's it. You come to me, you see me one. You can take it and me. A dear Let us say. Oh, what's it? What to say? I said, There, catch me. Good man, you know, so bad. Nothing when we were not, and I was so. You were helpful. Hey. What did they say?
sɛ mabɛyɛ wo dea. Nti na ɛfrɛ wo ho biara yɛ wo dea. Kiri mato do mu. Saa. Mo do me ni edina. No. Ɔbɛyɛ nnwom to. Ni de nto no. Kiri mato no de di gatro. Asɔre. My sit down you pa. Ne de. Wode me di na nwi. You di na nwi ye. Hey, we say. Na me to chiri wa. Hey, edano. Ibe ye say. Achade. Papa. Onimdifo bi ka asɛm bi kyerɛ me. Ɔse sɛ wobisa obi asɛm anaa woka asɛm kyerɛ obi na wama mmuaeɛ na ɔka na no to a kyerɛ sɛ deɛ wokaeɛ no wagye ato no. Asɛm a mede too w'anim a wɔyɛ komm yi a wɔnkasa yi ɛkyerɛ sɛ wagye ato sɛ wo ne me bɛtena ama maware wo. Papa. We didn't mean to one. Diana, Maya, and I'm not to say, dear. Make me know what not so you need to me. You say, me jump a pet. Make me no one to not sour fool. Make me know what not say or sit no one back. Never sour for any papa, dear. You would have a chin. Achade. Sɛ na ɔkaeɛ sɛ mete sɛ w'agya. Ti o te sɛ menya w'agya. Wankasa wonim sɛ menya w'agya. Ɔhwɛ. Achade ha bibi wɔ ha. Ebia abɛbrɛsɛ a wo ne no atena amwani akokɔ mwani sɛ obi ani ne nia anaasɛ sɛdeɛ mo apɛ mo ho asɛm no nti na ɛna ɛyɛ den ma wo sɛ wo ne me bɛtena sɛ okunu. Wobɛdwen ho sɛ na abɛbrɛsɛ ɔbɛfrɛ me maame anaasɛ ɔbɛfrɛ me sɛ mɛmfa saa nhyɛ wo tirim. Yɛ ɔkwan ahodoɔ pii ɛfa so de kum agyinamoa. Sɛ ɛno ne wo haw deɛ a ɛne ɛto w'adwene mu. Mɛtumi agyina me nan so de n'anu atale dan no bi wɔ baabi. Na me ne wo yɛtu akɔtena mu ne yɛde ha akyɛ abɛbrɛsɛ. Ɛwɔ mu a abɛbrɛsɛ bɛtumi aba abɛsra yɛn. Ɛwɔ mu a yɛn nso bɛtumi ayɛ dɛn aba abɛbrɛsɛ nsrahwɛ. Na me ne wo awareɛ no asɔ na akye ayɛ tan sɛ aman no. Akɔbɔ ne bia bɛsi so a na akye no. Akɔpa deɛ yɛde no agyegye yɛni. Yɛde no agyegye yɛni. Yɛde no agyegye yɛni. You didn't serve. You know, my friends are cultural that I say. Men kai minchi, me dear cram and kai. Sinana, minty. My simple crass, and now I will groom after Nana. You will be a managing the hoa. Come at that same in our. And I say, when you say me, but about the breakfast, my son is sending me. Send it me, if a pound worry. You will come out something. Achade. Papa. Obi bɛn na nke w'ani gye ne ho. Ka kyerɛ me. Papa, and the next name you Achade. Papa. Wobɛtumi de biribiara ahinta ɔdasani bi anaasɛ adeɛ biara nyɛ wo nsa yam. Ɛyɛ den a wo nsa yam ɛna ɔde bɛhinta ade korɔ. Tiɛni, wode biribiara bɛhinta wɔ biara a obiara hu no wo nsa yam deɛ ɛna ɔde bɛkuta ade korɔ. Wotumi mfa hinta wo nsa yam asekyerɛ no sɛ simple. Sɛ me manware o na sɛ obi bɛgye wo aware a me ɛna mɛgyina mu ɛde wama awareɛ anaa nte saa. Nti ka kyerɛ me bɛrima bɛya. Nti amoa. Webe.
Mpani asɛm biara yɛ nokorɛ si ampa ahɔhoɔ ɛna wi akokɔ a n'ani abɔ ahɔhoɔ ɛna wi akokɔ a n'ani abɔ akyɛdeɛ nti wo pre pɛ bɔtɔ ɛpɛ sekan akɔ nyɛ biribiara na akɔ akɔpɛ ɛnwa bi mpere aduasa ɛnwa deɛ de sekan ne ku no nti woanyɛ din biara mmɔ sɛ nti ammoa kwawe wo ya awura no ho a hwee ɛmma yi mea meyɛ mfomsoɔ paa sɛ da mekɔto nti ammoa sɛ ɔwia me bɔɔdeɛ no na nkɔ sɛ meyɛ nade na nka mesie na maafom wɔ kurɔmfoɔ wei akyɛdeɛ mede woto akyɛdeɛ sɛ ɔdoma nkoma ɛkyɛw ade pa a ɛnyɛ papa hwɛ akwa onyɛ kurɔmfoɔ wei ɛdeɛ na nti ammoa ɔbɛtumi ayɛ wo na sɛbi mpere aduasa ɔno nafuru so kuro ntumi ntwitwi ɛyɛ den na watwitwi w'akyi ama wo nafuru so kɛkɛ ɔntumi ntwitwi ɛbɛyɛ den na watwitwi w'akyi akyɛdeɛ sɛnea wokaa sɛ ɔnkae hwee no ɛfa baabi no ɛyɛ me deɛ wokae me ɔdoma nkoma ne nananom ɛpɛ sɛ ɔhyɛ abrabɔ foforɔ ase na mmom wokɔ w'anim hwɛ mpani si ama ɔhene na sɛ woani a sɛbi mpere aduasa ahenkwaa koraa ɛbɔ yɛsprɛ w'asoma kɔha no koraa ɛbɔ medwene ho ɔso watena si akyɛa no hwɛ nyɛ sɛbi mpere aduasa suman bɔne bi ɛde ba w'abrabɔ mu nti amoa tie ne din no nti amoa akyɛdeɛ tiwani na woda na ɛbɛyɛ mfomsoɔ kɛse a owura mfiri wɔ w'abrabɔ mu da hyɛ wo ɔbɛma nti amoa aware wo ɔbɛni ho dabi ne mpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ sɛbi amena a wontumi yiwo na wobɛyiwo na so na wobɔ kokompe ɛtina mpɛ sɛ mmea ankasa mehyɛ mu na w'ani ɛnyɛ wo yada wɔ wiase mehyɛ wo bɔ na mu anigyeɛ awie wo pɛyɛ wate